Hallelujah. Odofo onyankopon show bebre. Yede nyame ase so de yenkwa ache yen. Na adomara kwa so de yenkwa ache yede a na etwa se yedan no ansa na yetu anamon bia yetu. Yehwehwe n'animu a ono eno bedi yenkan de yetwa eda no. Eni nti nyame nkronkro ye so se beka ye ho yade suemu na yente wase. Enti mi fambo ye bre Christian brabo ye fambo nhwe ne onyam. Ewo Jesus Christ di mu ne abompaye. Hallelujah. Odofo na nsumi ma wakwa abade ba wote ase senjumedi yesu. Ye be fi akinkan samo efi Luka senpai tidu. Ni nchichemu eduasan wotwe ekosi eduanan mienu. Adofo mi enti Awurade asem. Ose na baye se ebromura ekurabi ase no na obaby oho ye friend Martha na oji Jesus ewo ni fie oji Yesu woni fie na Martha nso woni nua ba bi ye friend Maria na Maria de ohu Yesu no kotena ne nan ase na otie ne nsem na Martha de na ne ho ache no muka ase adofo no Martha hu se na Yesu okomode no yenkasa na ne Martha ye ne nye na ye pa wo ye hoho kopie baby na okomode wo se tie bia ye sumo hoho brewe aduane ma onsuo na aduane a eye akwanya de kese intena na Martha oye na do baby no hu se ne nua Mary de otie hoho ne na ase na otie no na Martha be ka kire Yesu se ora nia me nue eye hwese wagya esum ne nyina sum dwuma ne nyina to me so eno nti hye no na ombeka me ho na yen sumo ohun se wo ye soronko wo sombo ma yen nti ombebo ame na Martha niana nani na ne Yesu kaye Yesu ka kire ne se Martha wo ha wo ho e wo niema meka sanye se hu hia na mom niema bebre hu toto Adeɛ baako na ehia eno na Maria ono wafa no ne nyina na sei ne wafa no bia ntimi nyi mfi ne nsem ampa tumi wonimdie mu brof beka se knowledge is power yenye nimdie efri nyankopon asem mu ewom se ne na Martha eye na ayadepa na so na Yesu pese otwe ye yinime na oyina ya dwene esi so se ne nti oka asa kire Martha se oha ne ho woniema bebre hu ne se Maria de ohun se Yesu betwemu akọ nsempa bebre wo Yesu mo matete bi na se nyame aye wo madom na Yesu obebe wuro mu fidue mu a adenti na ontie bi Yesu nso de Maria ye krado no nti o hyase se o ka onyankopon ho asem a kire no Mary hu se eyade a ehu hia ebi se wentie na Yesu twem kwa ebi onye hu ne biom Martha nso entwa nko saa kwan no na dweye ne se ahoho no komode o mo ntese se osomo mo ai nimye ni nyina yadepa nanso Yesu ma yasiase se nia Maria fa ya no eno na yadepa eno na ehia esan se nyame asem tumi no eno na ema yetimi de gina ye na so eno na ehwum ye mfi osefo agina etu nyina mu nyame asem no echense kenefo eno a ehwumu ekọ okra ne honhom na pepe enompe ni emu niam nyina mu odofo eno nti ye hia se ye ma nyame asem no efa ye nomum eba sa yetimi eye ne ese efata wo ne brepemu ade bi oho a ye ya eye na so sebra ye no ene ne nhia mfata emfa so bi entimi emma ho ai nyamna Martha eye no na eye pa na so sabre no na enseso bema Yesu atwam enseso otie no nti se na adwema so kra Yesu atwe na adwen kina so sapepepe na yenso so twere no mu na yenya nimdie twere no mu na yenya ahoden twere no mu na yenya hotoso asomodwe twere no mu na yehu ne se onyankopon kwan ye gwa nkobia ye hene ye dwanhwefo ye dimafo ye ntemginafo ya de nyina e kyerɛkyerɛ ye ma ye hu ye nipa ban ayeye
Tadofo bre ye wo mu ye bra e twase ye bata twerɛ no ho kɛseɛ paa na nnum ne betimi de agye wiase esi ho ama Awurade. Onyankopɔn hyira na cha asɛm no na sɛ wonya subscribe ya bomode na ye ne saa wa ye so dada nso a na wasa abɔdɔn no nso so. Onyankopɔn onhyira bebree na boa yɛn nyɛ nyame adwuma cha asɛm no onyame nhyira. Bye bye.